ene ye bom pae wona tumi ne kase eye wodea rade dia da kase e ma wo obambo no hwe so pa odi akọ odi aba enanso yasabe pie wani mu bio ene mesi ya bai imfiri wani mu nkono ne ye kwana hoden kase mu yeda wase wo Yesu din yi mu amen. Yeda Nyankopɔn ase sɛ rade ama ye kwan na yasabe pie nanim bio wo rade dinasɛm no esiesie na ene nso kasafa complete faith ho gidi a edimu ana gidi a ewie peye complete faith ebe se kasafa ho ehun sɛ ebe di Nyankopɔn di a first faith ne sɛ ebe Nyankopɔn nkyɛ no ebe gye di sɛ Nyankopɔn ɛwɔ hɔ na ɛna ebe wo gidi bia nanso no gidi nyinaa mu pani nanso yɛketewa pa no so na yɛgye Nyankopɔn di ana nsan yɛ sɛ yɛgye Nyankopɔn di asa afei deɛ bibibia ɛfa Nyankopɔn ho bia ne n'asɛm ɛne deɛ ɔbɛka kyerɛ bia no yɛba bɛyɛ ne deɛ ho ato so deɛ kenka Hebrew chapter 11 verse 6 no saa na kyerɛ yɛn gidi edi ka na deɛ ɛyɛ general faith obi a ɔbɛ Nyankopɔn nkyɛ bia no ɛsɛ ogidi sɛ Awurade wɔ hɔ na obi a ɔhwɛ n'akyiri akwa bia nso no otua ne ka na gidi ankasa no yɛde ba bɛyɛ adwuma yɛka yɛ gidi anese gidi ne de ba bɛyɛ adwuma na yɛde sua yi mo no gidi ade sua yi a yɛsua ene yɛsua yi ebehu bibi afɛ no sɛ ebi a dead faith ana gidi ewuye ebehu gidi ewuye wɔ yɛ asanka yi mu enu mu no yɛbɛsɛ ehunu living faith ana sɛ active faith gidi a ɛte aseɛ ɛna afei ebehu ɛna yɛkasa fa complete faith ho na afei enu akyi no yɛbɛhwɛ incomplete faith gidi a enimu gidi a enimu nti minim sɛ ɛna adesua ne nkosie no ɛbɛboa yɛn adesua yi yɛka dead faith ya ɛna onua ɛne incomplete faith ɔmo nyinaa yɛ adekorɔ ɛna perfect faith nso no onua no nso ne active faith ɛwɔ yɛ adesua yi mu ɛwɔ gidi asɛm a na yɛba bɛsua ɔmo nyinaa no complete faith no any living faith are the ɔmo yɛ the same ɛka gidi a edi mu a yɛbɛbɔ so na gidi asɛm no a wɔyɛ nkyɛn no sɛ ɛsodie ɛka ɛne gidi ne bomu a na afei de ayɛ complete faith Awurade asɛm a wɔwɔ nkyɛn no gye asɛm na wagye adie no sɛ yɛtu ho anamɔ ne de asɛm ne adwuma a ne sɛ ayɛ complete faith yɛka complete faith a na yɛde yɛkyerɛ ne sɛ Onyankopɔn gidi na ekura wɔ no na all practice yɛ nti on practical faith gidi a yɛm practice no ɛyɛ dead faith yɛn no nso yɛba so nti faith plus action is equal to complete faith or living faith plus action what the action ɛka with the enuma ɛka gidi ehu a na afei gidi na wɔnya gidi mu a ɛna ekura wɔ the moment faith minus action no is equal to incomplete faith or dead faith ti gidi a enso aba gidi bi a enso aba bia na sɛ yɛagye Nyankopɔn di ba ne gidi no yɛmfa nya dwuma de a na adane gidi ewuye ti gidi bi enuma ka ho bia no yɛsɛ ɛmane yɛ complete nti yɛbɛ practice gidi ekura yɛ no na afei amana yɛ complete nti afei incomplete faith no so mekyem ka kra yɛsɛ uyi gidi free sɛ uyi enuma free gidi mu a na afei de nyɛ akɔyɛ sɛ gidi ne enima mu bio de a ɛne akɔyɛ incomplete faith na akɔyɛ dead faith ɛyɛ gidi ewuye ebi afa ne sɛ we believe in Christ but we don't do what he commands us yɛgye Awurade di nanso no deɛ wɔwɔ sɛ yɛn no yɛnyɛ na sɛ gye gidi no na ayɛ gidi ewuye ɛyɛ gidi ehunu ɛyɛ gidi amfaso biara ni so ɛyɛ useless faith te gidi biara no a ewuo biara no gidi ewuye biara no ɛyɛ useless faith it won't take you to anywhere ɛmfa nipa nkɔ baa biara deɛ ɛhɛ no nso paa na Yesu nya gidi ehu asɛm kɔ no yɛtumi aboa yɛ paa yie paa na yɛka living faith ya gidi ɛte ase deɛ na sɛ makasa asɛm a wɔne nkyɛn no wɔde yɛ adwuma asɛm no ɛte ase na sɛ wɔde yɛ adwuma the faith plus action yɛsɛ faith plus action is equal to complete faith or genuine faith
Say gidie kan asɛm na ba ne nkyɛn asɛm na ba ne nkyɛn no ɔde asɛm ne adwuma say I never mienu asɛm wɔ nkyɛn sɛ wɔn fa nya adwuma a dead faith incomplete asɛm de nyame asɛm a but ebe my complete dia ne say yes I practice in the practical message in the kan ho asɛm kyerɛ mo nti dead or inactive faith bi a ne de gidie wuye ne say yɛmfa gidie asɛm a wɔyɛ nkyɛn ne nya adwuma de a ye gidie no ebe gidie wuye na be useless faith ana asɛm be ka say atam kra be ma kra say be I fake gidie no kwa na akoye fake faith bi na wɔyɛ nkyɛn the gidie a enwuma enka ho bia no ene yɛka ho asɛm nti wuyi gidie enwuma efiri gidie mu a gidie ne be gidie ewuye nti ne adesua na ɛbɛbɔ bebree pa ene ɛbɛbɔ so nti be say bi kanya enya picture bi no hu say incomplete faith nie incomplete faith na kwa yɛ sɛ asɛm ne wɔ nkyɛn deɛ asɛm na yɛ wɔ nkyɛn but ɛnyɛ complete if say practical na bɛka ho na practical na bɛka ho de a ne nyɛ sɛ ne na afei deɛ ayɛ complete ti yɛ no nso ti Nyankopɔn asɛm no sɛ idi asɛm no so a sɛ asɛm no yedi so de a na asɛm na bɛyɛ mu a na sɛ yɛni asɛm no so de a gidie no ɛbɛyɛ kwa cause sɛ wogi Nyankopɔn di but we don't obey his commands yɛagye Nyankopɔn di ɛno an sɛ yɛde ano aka sɛ yɛagye Nyankopɔn di a saa gidie wei de na ɛbɛyɛ ama yɛn nti yɛbɛkenka James yɛadesua no do no ɛbɛnya James chapter 2 14 to 26 timontwerɛ yɛbɛyi bi na afiri mu James chapter 2 14 to 26 na mengenka mu bi me ka 14 esi a ɔsɛ me nuanom so obi ka sɛ ɔwɔ gidie nanso oni nnwuma a ɛmfa so ɔbɛn na ɛwɔ mu gidie betumi agye no ana gidie nko a betumi agye no ana obi ka sɛ obi hɔ no aka sɛ me wɔ gidie pa nanso me deɛ me ni nnwuma bia yɛsɛ me Nyankopɔn di na wo Nyankopɔn di no nko a nti bɛkɔ heaven sɛ me Nyankopɔn di nko a nti bɛkɔ heaven ana da bi sɛ wo Nyankopɔn di na wamfa na sama anya dwuma a saa gidie no ɛyɛ kwa edi obi ka sɛ me wɔ gidie na obi ka sɛ me wɔ gidie nanso oni nnwuma yɛsɛ practicals de out ɔgye Nyankopɔn asɛm di but on practice sɛ wɔ gidie ɔgye Nyame asɛm di but on fa asɛm ne adwuma a saa gidie no ɛyɛ gidie wuyɛ ɛyɛ gidie bi a nkwa ni mu ɛna James ɛtwe adwene ɛsisi hɔ nti yɛgye Nyankopɔn di a yɛgye Nyankopɔn di kɛkɛ ma gye Nyankopɔn di mesum Nyankopɔn mesuro Nyankopɔn deɛ sɛ ɛyɛ ano asɛm nti ɛne deɛ ɛno nko deɛ ɛmfa nkwa ntimi mmada nti ade baako mo sɛ we need to fulfill all the requirements of the faith gidie no ɛhwɛ biribi sɛ gidie no ɛhwɛ biribi a ɛyɛ sɛ yɛyɛ gidie no a yɛaba mu no na gidie no kura wɔ no ɛwɔ some requirements bi a ɛhwɛ afiri hɔ edimane biribi afiri hɔ na ade na deɛ gidie no ɛhwɛ sɛ yɛyɛ no sɛ yɛyɛ a na gye sɛ afei deɛ yɛkura gidie yɛkura complete faith nse gidie no wie pɛyɛ gidie na afei deɛ awie pɛyɛ na yɛkenkan Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ verse 18 so a yɛkenkan James chapter 2 hɔ no ana ɛwɔ na ebi obi bɛka sɛ ɔwɔ gidie na me nso mewɔ nnwuma kyerɛ me wɔ gidie nnwuma ni mu na me nso me de me nnwuma bɛkyerɛ wɔ me gidie sɛ akɔyɛ challenge obi sɛ me wɔ gidie ba nnwuma nka ho ba sɛ nso so wɔ gidie dia me nso me de me nnwuma bɛkyerɛ wɔ me gidie saa ngɔfoɔ mmienu yi baako gidie ɛyɛ ɛho ni mfasoɔ ɛyɛ useless faith sɛ obi ka sɛ me yɛ born again hon kronkron atimi mu enti me bɛkyerɛ hon kronkron a atimi mu obi sɛ bi hon kronkron tani pa mu nso a hon kronkron bɛtani pa mu a ɛwɔ na baa ɛso ɛbɛma nipa na brɛ ne ho ase obobu adeɛ nipa na ɔbɛka no korɛ ɔbɛyɛ adeɛ ɛtene timi deɛ me mfama no nka koraa me de hon kronkron aba no a atimi mu no ɛbɛkyerɛ wɔ sɛ hon kronkron timi mu me be demonstrate tene na me de me gidie bɛkyerɛ wɔ me tene ɛna wɔn nso de ɔno na no na ɛbɛkyerɛ saa ngɔfoɔ mmienu baako gidie no yɛ useless mfa so obi ani saa gidie no so baako yɛ no gidie deɛ ne mo deɛ ɔde na brabɔ ɛbɛkyerɛ ne gidie no wɔn ne fata ɛnyɛ sɛ abrabɔ bi a tene bi afiri ɔno ani mu ɔno ani pɛ mu o ne mo sɛ awurade bɛtena yɛ mu na nkɔnkɔ edi yɛ abrabɔ so a yɛ abrabɔ no ɛsesa edi me nsesa yɛ na ma sesa no me de bɛkyerɛ wɔ me gidie ɛno na yɛ Nyankopɔn asɛm a ne mo nyɛ sɛ wode wa no bɛka sɛ megye awurade di megye asɛmpa ne di ɛno ano no ɛnyɛ saa koraa nti yɛmfa
ya brabo enkyere ye gidie yemfa obuo ene enida ho ene ayamiye ne papayo enkyere se honkronkon tie mu na ba ne yeso tifa yemfa ya brabo enkyere se edi anu beka edi anu betimi aka de bara times no se wa brabo kasa ya na ende ya na edi mu pa ti ye he no so bebre na fe enti ase no se yegenka na enti ho a ahombone kura no ahomfin omo ti Nyankopɔn odi ahombone kura no omo di Awurade di hu se Awurade ate ase God exists or God lives omo hu sa se Awurade te ase yegenka verse 19 ho no hwɛ 2:19 wo James wogidi se Nyankopɔn e ba akɔ woyɛ ne yie ahombone agidi na wo ho popo ɔse ahombone agidi se Nyankopɔn kura ate ase omugidi se Nyankopɔn eye koro oka ne kura wo ebeduru ho ɔse ahombone agidi se agi Nyankopɔn di se Nyankopɔn kura wo ho na wo mo ho wopo but will it take them to heaven and will it save them from the wrath of God? No. Ahombone agidi se Nyankopɔn wo ho no enyi wo mu mfi Nyankopɔn abufuo na eba ne mu incomplete faith yebesua bibia firi mu pa ahombone agidi se Nyankopɔn ewo ho enu nti sa demons yi gidi ekura wo mo no no kura gidie tene gidie omo gidi se Nyankopɔn ho no enya toro gidie enya na ada gidie omo gidi pa na omo nim se Nyankopɔn te ase demonic ahomfin ni ahombone adamo ne ni ade ni se Nyankopɔn te ase omo gidi ne mo kura no omo bobo pa yie pa but sa gidie we ede o mekɔ Nyankopɔn nche ana ebetimi yi wo mfi Nyankopɔn fuo mu ana na ebebusi ya won se omo gidie ne entene ana sa gidie ne nya no kura ana aye no kura gidie aye gidie a etene aye gidie a efiri Nyankopɔn aye gidie a aye no kura nanso sa no kura we no aye no kura sini aye incomplete faith ndi ahombone no omo kura incomplete faith yeni kan tie ase on say the American say ahombone omo kura incomplete faith ne say do they obey God? No. Omo yesi me Nyankopɔn obi abeyi ano se da bi omo ji Nyankopɔn odi na ji omo ji Nyankopɔn odi no na omo nim se Nyankopɔn te ase no eya toro ana mo nyina sam se eya toro di ahombone gidi ekura omo no no kura gidi ana no kura gidi eya tene ni gidi omo gidi se Nyankopɔn ho nanso we he se omo nya na pɛdeɛ ne mum ndi se unim se Awurade te ase na afi o kan ba oto aso a wose omo gidi se Nyankopɔn ho Nyankopɔn ya baako omo gidi se Nyankopɔn koro pɛ ne ho Nyankopɔn na chi na ni mo bia ni ho omo gidi pa ye be se Nyankopɔn koro pɛ ne wo bia Nyankopɔn koro pɛ ne ho na ona ye oba ade na chi na ni mo bia ni ho no koro gidi na Nyankopɔn koro pɛ no do they obey him omo tie no anase omo ntie no tie esua bibia firi mu o na ye ne ye se ye so Nyankopɔn no se yenso ye kura incomplete faith ya se gidi ye kura ye no se ye mprade se dia na in this context no ne ahombone na ye pe wo ye kristoni ukura gidie but wo mprade se ya Onyankopɔn anim no wo ne ahombone nyina ye pe demons om nyina ye equal because wo gidi Nyankopɔn ho ono so gidi Nyankopɔn ho but ono wo mprade se practical faith bi na okura ana yenso ya je de se Nyankopɔn te ase God exists Onyankopɔn ho but Onyankopɔn no ho do we obey him ye yesitie ma no gidi ne kura ya na ye disu anase ye ne so mo yemfa nhye adwene mo paa wo ti yemfa nhye adwene ti omo no ti omo de omo no beka nanso no se Nyankopɔn ati ase ye se ahombone gidi ne enya factual na omo gidi no eye complete faith ana eye dead faith ana eye dead faith eye living faith ana so gidi bia anwuma nka ho bia no awu but ahombone gidi no no kura gidi but gidi fa enye no kura sini bi o gidi mu ne kura wo mo but podcast na mata ho omo mpradese de omo nyi Nyankopɔn koro pa ni ahombone sorry omo nyi Nyankopɔn koro pa di se Nyankopɔn ya baako pɛ Onyankopɔn baako pɛ ne wo ene wo ho Nyankopɔn nya mienu onya miensa that is the demonic faith omo gidi na no kura no so but asembisa na se omo epradese ana and obi a oji Nyankopɔn di se Nyankopɔn ho woji Nyankopɔn di oji Nyankopɔn asem die na won practice bia na wunu ya ne demons munyina mo ya niafo ti ase ye nyina ye the same thing because ye ade ba akopɛ ne ye nyina ye me de ma no na kan se Nyankopɔn ho me gidi nanso me nya sitie ma no obi nso ye kristoni
or did this already or but on yesterday man on the air. On your home money in a pet, and it's a home money but 10 per more. Demons but 10 per more. Or better down watching young boy is young poor home. Wait me one can see young poor home. Or tea sorry, wait me that uncle for man go for this young poor home, but on Padese. To come a beer, a radiant set, baby, young poor some more. But Padicas any piano, demons, Mantiasium, an incomplete faith. A useless faith, an unacceptable faith. Na enso yenti ase se die kura wo mo no na Yesu kan se ene obi o se me se Awurade na ebekọ osoro ahenie mu ni mu de oyemagya wo so no apede nti de ye de Matthew 7:21 de yenti ase na ye kenkan akọ wo hu se o se Abraham o de ne ba no kobo ye kenkan de ye kenkan ya ye kan 2 ho no a me se me to aso 20 ho eba no na wose na woni pa hunu wo pese wo hunu se gidi a eni enwuma awuwa na enye nwuma mu na ofri bu ye agya Abraham bem na obe ne Isaac ko afori bochi ano so wo hunu se ne gidi eni nwuma na ebo mu eye ade na efiri nwuma mu na gidi awie peye se complete faith America ho asa na wo no efiri nwuma mu na ma gidi awie peye na ma gidi awie pe asam no wona nkyai nenso wantu ho na ma ode a eye incomplete faith asam de no kra na wona nkyai. But as a sound of it, I complete the action. The action, no, and I'm a GDA complete. And fancy argument, no. Yet one swap. Or since Sadia, any pedia, home any mono, and our current mono, no one. Sana GDA swap, a new many moons, young and cow, and fan come home. 26 was say, na Sadia 226, James, na Sadia any pedia, home any moon, a woman, sounds on a GDA. Enwuma ni mo nso awugo ti se ye hunu obi wu a o kasa ne ho wonte o sa kire na wonte o sa kire na wonte bi e kwaso obi a no ohun sana asem Nyankopɔn asem o ye nkyɛ ne empathy asem na awu didi ne kura ye na dead faith ti ye hanso ndi Abraham o ka Bible no o se agya Abraham Nyankopɔn ka kire Abraham se onfa ne ba enkoba fɔde e ma no die be hwe me dia afiri mu ese ye hu ahomobone agidie sa wo Nyankopɔn odi me Nyankopɔn odi Nyankopɔn te ase Nyankopɔn ye ba akopɛ Yesu ye Awurade Yesu ni biase agye nkwa eye ne kwere pa bada se afa na Awurade ni ye ntie no di a ye gini se wo ye Awurade asempa ne me gidi pa onyame ansam ne se ye no kwere asempa ne nanso ne gidie keke no nko antimi save life entimi nyi emfiri Nyankopɔn abufuo na aba ne mu ahomobone gidi se Nyankopɔn ho eno nko antimi ensave mu from the route or from the lake of fire entimi nyomu mfi ojani mu yenye very careful pa ye pa Nyankopɔn ka kira Abraham so onfa ne banko ba fɔde ti Abraham no otu anamon na otu anamon anamontuo no action ni mu Nyankopɔn bu ne bem enye na no ɔde kansa but action no Nyankopɔn se kɔ na ɔkɔɔye no enye se otu anamon no o enti Abraham tu anamon na otu anamon no mu no ɛna bimbuo baaye enti gidie enko a de emu ye bem yisa enwuma ɛka ho one. First of all, I said gidie di kaba. Secondly, na fe na montuo na akabo mu na awie ba akom. Gidie ye first. Na montuo no eba na ba ye second. Ni mienu nya, yesi ni mienu kabo mu a na ye complete faith. Na gidie na awie paye. Na gidie na awie na dwuma ye. Ye nka Bible no wo Genesis 22 verse 2. Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ ɔmfa ne ba no nkɔba afɔde no. Ɔse fa wo ba korɔ a wo dɔ no Isaac ɛkɔ Moria asase so. Fa ne kɔbɔ ɔhye afɔde hɔ. Ewo mi ponum ba ko a mekire wo no so ase Nyankopɔn aye specific ewo ne me di oye ho specific one o se fa oba Isaac why specific Ismael ho ne nso we na ekro two afori on ko bon so o se kobo bent off na o hia for de why specific na bia o se kobo for de nso o se bipo Moria so specific na ye hu se uti Nyankopɔn asem a Nyankopɔn ye specific no Abraham so aye specific ni se o tie Nyankopɔn asem no onya ni mu die na odinim de no so aye adwuma endi wangofa Ismail angoba fode wangobo no afode ba bia wo pa bia ena nya afode bia a wo pa no no boye ba Nyankopɔn se bo bent offering o hia afode obekum oba no ne wa hye no o hia afode na obebo sa Nyankopɔn so wonye endi eni Nyankopɔn na mo a ya anya very careful pa ye pa amen tisa gidia ne kura Abraham no na e requirements na e demand bibi e wo action bia se otuo but otu anamon no na otu anamon no mu no ana Nyankopɔn ebu ne bem enti Abraham gidi awie ne peye
emra anamontuo action be ka faith no ema faith ye complete enti yesu Nyankopɔn koyadofo no mo me yemfa ya no nko ankase ya Nyankopɔn di nko ane empa ba be ntena me gi asempa ne di ade be na wo ya de kire se ya gi asempa ne die nyame boy ekoso enti eye faith ena enwuma bata ho a na ma faith na eye complete faith ade ri ka no Nyankopɔn si kunu ba no eye first command kun akoda no Abraham abotuala mo first command ne bae after second command ne bae say jai obanukum that is the second command and right na ka kira Abraham say onya ne banukum onyai o ka the whole 22 no obehunu Nyankopɔn na ka kira Abraham say Abraham jai obanukum dem mo nya say bia Abraham te Abraham no na ne ba no ye ne mobo na fe bia Abraham hu say ne ba no oye ne mobo ntina wanku no ana e bia onya abada e bi ma ne ba no ana we pass ma ne ba no and no there be or pass man ba ne pa ye pa but wan fa abada ya anko Nyankopɔn ne gidie ho Nyankopɔn asam ho de wan fa abada ye bia anko ho wan ga se me do me ba no Nyankopɔn si kunu nko ade a obekuno anya se bia ono ne ba no o anya se bia onwe ne ba no ho o ba Nyankopɔn se wonyae no ene ogyae nya Abraham no ne gyae nyama bebre ho a ene Christopher ye gyae ye ne ye gyae Abraham no ne gyae o na nyame bo be hwe ne ma bia ne ye gyae a se ne ye bu ye ho se de aso yawurade dia ehu pa ne ma bebre ho aye gyae Abraham Nyankopɔn na kan se onya ne ogyae ne mo enye na tenka enye dwena na wodwe ne ba ne ho enye abadaye bia na owo ntira ne mo Nyankopɔn se onya second command bi na ba ne nkyɛ ena ma ne gyae ene Christopher ne ma bebre ho aye gyae na ne ye topic bi me jete mu a kyerɛ ye pa na boye na se ye gyae ne ma bi ye gyae enima bi a ye ne ane de ye pa gyae ye ne ane de ya tenka gyae ene ehu pa ye pa ye se Abraham abadaya no owo ntina ma ni gya ne ba ni kuma na asorofo na odwe ne ba no ho ntina na de mo ni Nyankopɔn na kan se onyaye de mo nya se bia na ne ba no ana na odwe ne ho ne mo onum se so okum ne ba no nso a onye bɔ ne Nyankopɔn anim Nyankopɔn na se kuno enti obekum no emfa ho de nipa bɛka so nipa bebu ne bɔne ama no nipa mu ne bɔne ama no onim se Nyankopɔn na se mi nkonimeko no enye very careful na Nyankopɔn asam de yeni hu agoro kra nti yesi ode ne ba no koye nti se ebia na enye se bia na Abraham kra okono no odwene ho no so o adwene be se uka Bible no wo se Nyankopɔn kro no a Abraham bo se Abraham Isaac mu no obefre wasefo na Yesu no mema se yede ati ase Yesu be fi na wasefo mu Yesu no Isaac mu no obefre aba enti wa Isaac ni ho a uni asefo bia ho sai ni pa ye Nyankopɔn se kunu firi wiase na nya sai one here say it doesn't make sense but ye Nyankopɔn na mo a ye mom ye mfa ye sense nko Nyankopɔn asem ho mom ye misu ye ne ankasa ye common sense fa Nyankopɔn asem ho wa gi Nyankopɔn bo hye no sai Isaac mu no obefre wasefo na Isaac nso ukunu wie nso dia ebe na asefo nso aba but onya gidie be se okunu kura no a Nyankopɔn betimi ye nyan na fra wufuo mu that is the faith no. Praise the Lord. Good. Yes sir. Nemo anya se wo kono no ogidie be se Nyankopɔn be ma na jai onya serious he took it very seriously nya se bia afi o twese ka no o ye ne slow o tie se Nyankopɔn be ka bi a kire no a onya serious ya bra no o ye serious person nya se bia afi de anything but se wo ye and the warrior no can so obenya second command bi am no o twen tika so okum ne ba no obekuno because onim say nyame asem a ebi kura na akokɔ kura na osuo ni kum ebi kura na osuo moja na so Nyankopɔn na se wonkunu nko an ne obekuno enye sɛ wo yehudini enye sɛ ne ba na ɔpene kuno enti ene chance ya ba no enye sɛ na tie nem Awurade asem a me kire mu gidi o on sɛ Abraham tu gidi na mo asam ba ne nkyɛ na ahyɛn ɔde enuma ka ho enye very careful pa ye pa na onim sɛ Awurade asem a nti ma ne so Onyankopɔn ni nti sɛ nipa bebu no sɛ oye wudini o onye wudini o mfa ho Awurade ebu bem Awurade ebu fo wɔne ade nyinaa bibia ba kopie nanim enti Nyankopɔn sɛ kunu okun no ma won gidie no ɛma Abraham ni gidie no afei ɛyɛ complete faith anya dead faith ne mo sɛ asam no wɔ ne nkyɛn nyame sɛ memfa atenkoba fɔdeɛ
na aya ano dia without action dia aya useless faith, aya useless na aya dead faith nso na eno nso dia ade owu na eba ye he no nso di se nipa bebu you say Abraham we wudi ni a ofa ho ana so onfa ho mo nyina ofa ho tina Abraham na okura genuine faith, practical faith. Enti die ense mebre nu awade suan mu aya genuine faith ne kura no Awurade asɛm a wɔne nkyɛn no onim sɛ nyɛ sɛ bi Abraham nyame sɛ ɔmfa ne ba na nkɔ na de sɛ ɔkɔhwɛ na yɛ sɛ deɛ ɔkɔtara ɛsɛ sɛ wɔfrɛ obi sɛ ɔmɛdi na ɔnom sɛ ade no kora sɛ nipa no kora wɔni nti ne ɔma mɛ nidi kakra ɔhu an sɛ wɔba na nim sɛ nka ɔbɛba sɛ nka memfrɛ no na kyɛ sɛ Abraham nyɛ saa na yɛ sɛ wɔde biribi asie n'akoma mu ɔwɔ naadaa adwene bi wɔ ne tirim ɛne deɛ ɛyɛ owuo ne mo Abraham onim the source of the message, the content, asɛm no deɛ firi baayɛ deɛ ɛkyerɛ no ɔwɔ ho nimdeɛ ɔwɔ ho nyansa ɔwɔ ho adwene ɛne deɛ ɔnim no sɛ wɔamfa anyɛ adwuma a saa gyidie no yɛ gyidie wuyɛ deɛ yɛnim no yɛampare sɛ ɛyɛ gyidie wuyɛ yɛde ano ka sɛ yɛdi asɛmpa bi akyi yɛagye Nyankopɔn asɛm adi na sɛ ɛkɔyɛ ano nko adeɛ a ɛyɛ gyidie wuyɛ ɛyɛ ɛmfa yɛ nkɔ baabiaa ebisɛ ahombɔne nso agyidi na ɔmo kora nso gyidi ɔmo kora wɔ paa yie paa ahombɔne gyidi sɛ Nyankopɔn hɔ na ɔmo kora ɔmo hyɛki ma ne yɛ yie na sɛ ɔmo gyidi sɛ Nyankopɔn hɔ a deɛ bɛn na wayɛ wo believe sɛ Nyankopɔn te ase a ampa ɛyɛ no korɛ ɛyɛ gyidi tenene nanso no sɛ deɛ ɔte aseɛ no Onyankopɔn koro pɛ na wɔ hɔ no yɛtie no anaasɛ yɛntie no Abraham wagye adi ɔpene deɛ na wɔyɛ so wɔde asɛm no tum odi asɛm no so ɔkum ne ba no wɔde sɛ stop na hɔ ne Nyankopɔn ma ne gyaeɛ Nyankopɔn bu ne tenene ma no hwɛ adɔfo no gyidie bebree no ayɛ gyidie wuyɛ gyidie wuo nko ara ne kurakura nipa because ɛne dodo no yɛ mpradese yɛ faith yɛ mpradese onim asɛm wɔ ekura no onim asɛm odi akyire na asɛm na di akyire ne yɛgyidi kwa no nko ara bɛtuma sɛ wi yɛ life ana ahombɔne gyidi sɛ Nyankopɔn hɔ no deɛ ɛtene ɛne kura gyidie ɛyɛ no kura gyidie paa ɛtene paa yie na enyame asɛm paa na wɔ wɔn nkyɛn sɛ Awurade yɛ Onyankopɔn koro pɛ na wɔ hɔ na nim na akyi obiara ni hɔ saa na ahombɔne wɔ saa gyidie no na wɔn pradese do they believe do they obey God no na sɛ yɛn nso yɛgyidi sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ adeɛ bɛyɛ ne ayɛ yɛagye di sɛ Nyankopɔn hɔ ampa ne yɛde full stop asi wɔ ana dabi afɛ predicals and gyidie and plus action no ɛna aka o gyidie not faith minus action not faith minus action but faith plus action is equal to complete faith amen yɛnhwɛ ne ma bi yie papa sɛ nneɛma bɔ yɛn yɛ gyae anaa ehu o ɛne bebree nu agyae akɔm kyerɛ ɔmo agyae evangelism yɛ gyae na bɛtɛ yɛkyerɛ nneɛma bi yɛ gyae gu hɔ sɛ Abraham afɛ ogyae ne ba ne kum no ɛne ɔno na pɛ na ogyae sɛ ne ba ne mɔboro afɛ ne wɔnyɛ badaeɛ bi ne yɛm hyɛ ne ma ne ba no na ogyae no ɔbɛkuru sɛ nipa bu ne sɛ ɔyɛ odini kura no ɔpɛ sɛ nipa bu ne sɛ ɔyɛ odini ɛkyɛn sɛ ɔbɛyɛ adeɛ ama na so nipa ni kyɛn na nipa gye na tumu na nipa bɔ ne nsɛm ama no na Onyankopɔn ɛnhu ne saa adɔfo no ɛnhu o yɛne yɛgyae nneɛma bi yɛgyae afei yɛgyae nneɛma bi misuro papa yɛgyae nneɛma bi yɛne afei de yɛgyae Abraham afei ne wɔgyae na ogyae no Nyankopɔn na ma no kɔ retirement Nyankopɔn na retire no Nyankopɔn na ka sɛ onya na ma ne gyae o ɛmra yɛnkyerɛ bɛbɔ mpa yi gyidie ɛna ne yɛka ho asɛm akyɛnti gyidie biara no a asɛm a wɔyɛ nkyɛn biara no a yɛde yɛn ho ato soɔ no a yɛade ato mu no sɛ yɛ pradese deɛ a ɛyɛ living faith ɛyɛ active faith ɛyɛ gyidie ɛyɛ adwuma but sɛ yɛn pradese deɛ a it's nothing ɛyɛ useless ɛyɛ ɛmfasoɔ biara ne so ɛyɛ useless and unacceptable ɛmfasoɔ biara ne wɔbɛba so ama yɛn ne mmom sɛ yɛde tom ne yɛ pradese deɛ a ɛnhyira ne yɛn wɔn yɛn nsɔre ti yɛn so Nyankopɔn sɛ wɔnhu yɛn mmɔbɔ na ɛnɛ useless faith kurakura nkurɔfoɔ na nyame bɔ ebe ho gyidie nso yɛwɔ na hɔ obi wɔ hɔ a yɛfɛ no strong faith ni na kɔ Bible sɛ ne wɔ weak faith gyidie a ɛden gyidie a ɛmrɛ ti Awurade ti ase no yɛmfa nso a afei yɛbɛ pradese wo gyidie kyerɛ fa ho tie kyerɛ wo gyidie fa wo kasa fa ho brase kyerɛ sɛ wo nkonko ti wo mu
na mom yam fa ya no nkasa hon kronkron ante mu yam fa full stop nsuo me de ma bra bo ba kire wo se hon kronkron timi mu wo de no na e ba kire me se hon kronkron tum no ya di abrabo the faith plus and the gidie nyuma no the gidie no require no the requirements no ya meeting nyina wie dia then ye gidie na fa gidie di mu perfect faith onyankopɔn hu ye mɔbɔ amen e di asda ka sie ma wo ene de nso wase na behwe nim so bekoso ahwe da bia hira se meso maye na ne ye ntena da bia ye da wase o Yesu din mu amen.